ene ne boro so ne nam enti anwumire ba bi eto ade bia wo fa ho a na wagye wo de Sompa 106.5 FM a Facebook ho enya yemu ene nam Sompa 106.5 FM akra o Facebook sada na YouTube ye Sompa FM live eno achi Sompa FM live ho a Facebook ubesan so enya yen ensemi nyina www.sompaonline.com ya bone beda eda ho akwa ubenya bi na wakenkan poto kasem na enam Sompa 90.7 enkransa bono East Mantemu na hinkure tachimai Sompa 106.1 Sompa 101.3 edoma hinkuru manim asase paswa bono Mantemu afi bono hinkuru sunyane Sompa 98.9 sabre krona wonma wato Mantemu efa ewo Sompa 103.3 takrade afi Sompa 101.1 enu ye takwa wonmo wasante Mantemu Sompa 93.1 ehwada braka babia 21st clinic wono NFA ayiko 100.9 wonmo so efabie information centers bebru otwe honwi enefa obo information center onya dura kontomra na afa wabiebiem ede atum sada ena suma hinkuro nso yaji baabia ede afa na enanwumire hye so se eyefufuo timamufuo ewo ho ene yewura ene ebika ne fufuo no na eho ena wonmo ewo ho ewo atwema nwabiaja atifi municipality ho wasante Mantemu wonmo de atodwa se no kwasem ni wonmo de wonmo nsa hye won damiri fam ache wonmo aka wonmo anu atomu ache na wankasa ati ho a yeyiwa yibone esanse ye ka ball ahodo a ewo mpotemu ho nyina eho ene wo na de kankan na eku wonmo se bisa kankan no nso ye nso oguso a bamba bia oso hwena enye yie no ede yare ene ebre won aboso kama ese mpanimfo de won aso aye won mo men enye de won mo ka ena won mo tie na sansemi ho no ena se obeka wo Sompa kase ebokro ya so ye de toawo biribia atwam a enche ye hye kase ebo ase won mo de won mo ha ba se Sompa de ka ya na mpanimfo pa de papa nti no wonum betie na wo maba won sraban mu nanso ene se ye boso firi sabre no besi sabre ya boso me atwam babi etima ne tim aye timatim na no ena timamufo ewo ho ahya ase na wo mo sa kasa biu se bosumani mo hoi aye kono prensa enti de di kan wo mo koye na mpanimfo amfi wo mo kan wo Sompa so na stelano ase wormo nte ya wo mbesa so abomu biu eye ne prensa so na sansemi ho no ena yenua ba abedu wono yese de okwa aten de ba aten emundi ogina mu no pempam nsem kotokuo womo ena timi bu atentere ne turodo no meka sei wakofufuo ena timamufu akodi nkomo yenkwa ne nchen ne emusa se wokoye no se ne tie bola ne hemfa akura ne sie wontwe humfo ne nkyere ne wonkyerɛkyerɛ sɛde asie nyina duru ne pampan a womo ka ho asɛm no sɛde ɛho nsɛm ɛtie ba otemenka hot bite no num mpa mo ka sɛ bosu ne madwe ne so Apam na Santi Mantemu ehoboko de etuturu ene atwema nwabiaja tifi municipality kura ye frose fufuo ehodadin Apam meka se fufuo ndie bisi am no ka sei no aha enye pra enye wa wadi ka kadada no omo bola a homo ya ka ho asemo a bisi sabre eno aba be daje kese e de ato ade hye fufuo so nti ubisa me se fufuo mpa de eho nye kura ba se ye ka fufuo bola ya won maka ho asem firi tetentere de besi nei eye hemfa se wo kire yen minum se bare kwan no so wo bare kase afa ho na wo kire a hemfa na bola ne si na won mo se asi wo be mfinhia sen ni hawa de bre wo mo no ebi ne sen boy ho amane Apam mame na wase na memfa wo ntu fa emra eye fufum atwumanwa de agya north abato won peso aso na bola ya ye ka ho asemi ewo barekese eko fufum ewo kwan ni mfinfin na kwan ni mfinfin ya ka na ese bola no ebe fufu okuru ne kakra enya de ese ben barekese nti ebe ka si fufum bola na apam bola ye ka ho asemi eye wanim sem dada se yedi ka bo atiefu amane a yakofo afa several interviews na ye hwe ni mu senka ibenya
bɔɔla yi ano poma sibre nanso sɛme no wɔ kasa bɔɔla yi ekufufuo kwan mu a mani tua mpempren na apam mɛka sɛ bɔɔla yi mɛtumi aka si no bo sɛ bɔɔla yi kura no yɛ kura nyi kura asɛn ne anasa bɔɔla no agu hɔ akyɛ yie paa ɛnyɛ ɛnɛ bɔɔla na apam sɛ wohwɛ baabi a bɔɔla no ɛwɔ a bɔɔla no ɛbɛn kwan ho ɛkwan ho a ɛbɛn no ɛne sɛn sɛ aka kakra mu waduru fufuo mu no sɛ wohwɛ baabi a bɔɔla no egu a bɔɔla no ɛwɔ kwan mu ankasa sɛ wohwɛ bɔɔla no nso a bɔɔla no ɛnyɛ bɔɔla ɛhipi a yɛsi hɔ bɔɔla no ɔmato apete wohwɛ sɛ ne yɛsitie no a na kyɛ sɛ ɔmu nwunu wɔ ɛkyɛ sɛ bea baako ɔmu nwunu faako nti abɔ apete ɛyɛ bea ɛno a bɔɔla no gu no ɛno da nkyɛn a mene woka sɛ bɔɔla no nso asa atentene aba bi na pam sɛ wokɔduru ɛyɛ baabi a bɔɔla ewu paa na wohwɛ sɛ neɛ bɔɔla no asi atentene aba kwan mu no a ama kwan a nkɛ ɛyɛ dɔbora nka kaa ne bi kɔ ne bi nso atumi bonsa ho no a bɔɔla no atentene aba bɛfa kwan ne fa esi a no sɛ wuduru baabi a bɔɔla no a wontumi ɛne kaa ɛmmɔ nsa ho ɛwɔ sɛ wogyina akyire na nea ɔba no atwa mu ansa na wo nso wakɔ akɔfa baabi a baako no edi kan faeɛ no apam bɔɔla yi a meyɛka ho asɛm yi nsuo tɔ a nsuo no ɛfa bɔɔla nim ɛfa mu a nsuo bi wɔ hɔ a adehyeɛ wɔ fufuo mu kuro n'agya koraa no wɔmutumi ɛsɛ nsuo no nanso ɛnam baabi a bɔɔla no wɔ nti no nsuo no nya tɔpɛ na emu nsuo no akyɛ kɔkɔ nsuo a ɛda hɔ no mu nti ɛba no saa no a ɛde haw ɛbrɛ adehyeɛ ne nka ɛbaa no mɛka sɛ bɔɔla yi ma yɛhu ne several bɛyɛ sɛ ɛnan koraa ɛkɔ nan ɛkɔ bi so nanso ne nyinaa mu no mpanyinfoɔ ɛntie mɛka sɛ ɛbrɛ a na DC Rebecca ɛwɔ hɔ no yɛka ho asɛm ama ne kɔdwu n'anim yɛ so wɔn de mpanyinfoɔ bɛba na wɔn aba abɛdwi yɛhu ya no sɛ wɔn aba abɛpiapia ani ketewaa bi ɛno da nkyɛn a wɔn ama amɛyɛ hwee biom nti no no ka sɛ deɛ ade sɛ wɔbɛda ne deɛ mɛka sɛ ɛbrɛ mu a sanitation minister aba na afei sɛ John Dramani so aba deɛ yɛbɔ mpaeɛ sɛ fufuo bɔɔla no wɔn bɛtumi aba bɛtu ama mo wɔn haw kɛseɛ paa yɛ bɔɔla yi a ɛwɔ hɔ yi na mɛka sɛ ɛbrɛ a mekɔ hɔ kanea no ne wɔn di nkɔ wɔn kyerɛ mu sɛ awo sɛ bɛ wɔn ba ne ɔmo ɛwɔ fufuo mu na nyɛ ɔmo na to bɔɔla no gu wo ɛne ne neɛ nka mebɛba soɔ no abusa sɛ ɛhɔ no ɛyɛ yɛbɛka sɛ atwemanwa bi agya north wɔn final disposing site anaa na ɛyɛ fufuofoɔ nko ara na ɛto wura gu hɔ apam daabi da ɛnyɛ fufuofoɔ wokɔ akyi wɔn kora kɔ akyiri kora na fufuofoɔ mmegu wɔn bɔɔla ɛwɔ baabi a bɔɔla no gu na mmom ɛyɛ asuo fia abrepɔ pragiafoɔ no a aboboyafoɔ no a wɔde wɔn aboboya no nam afiesie tete bɔɔla no wɔn na ɛbaa na wɔn aba abɛfie agu hɔ na apamara wo sɛ ma ɛwɔ mu no sɛ nkanisei no ankɔ bɛfie hɔ na nkɔdu hɔ ɛne wobɛfie koraa no a na nkɛdi a woatua bibi kakra ɛneɛ bɔɔla no ɛhiya ɛba soro a na ɛneɛ wɔmde aba adepiapia ɛde afiri hɔ anaasɛ wɔmde akɔ akyire kakra ɛde ama ɛwɔ ɛyɛ fufuo mu no nkɔ ado wɔmnya bɛfie hɔ gu a na ɔmokɔ fufuofoɔ nya so mfa so ɛhaw nko ara na fufuofoɔ ɛnya nti aba abɛyɛ haw paa de ama adehyeɛ wɔ fufuo nti aba sɛ wobisa paa de a fufuo mbɔla no yɛn nyinaa yɛn mpaebɔ kɛseɛ ne sɛ ɛwɔ sɛ ɔmmɔmɔden no ɔmbɛtuo na pam ɛkwan no a meka sɛ bawei sɛ wo ne mpanimfoɔ ɛwɔ hɔ ɛdi nkɔmmɔ a wɔhu sɛ yɛyi kuro biara bɔhu sɛ yɛwɔ baabi a ɛfrɛ hɔ sɛ refuse anaasɛ refuse dump baabi ɛbɛto bɔɔla agu wɔn mutumi yi anaasɛ sanitation area saa bea no a bɔɔla no wɔ no ɛyɛ mpɔtam hɔ sanitation area anaasɛ obi asase ɛna wɔn moto gu so apam ɛbrɛ a mekɔɔ hɔ kanea na menim mpanyimfoɔ di nkɔ ɔmo kyerɛ mu sɛ saa beaeɛ no mpo deɛ na nkɛnyɛ beaeɛ a ɔmo agya sɛ ɔmo bɛto ɛyɛ bɔɔla ɛde agu hɔ na mmom ɛyɛ kitikiti bi yɛsi agya de yɛfiri ase a ɛfiri ase ketekete na ansa na adɛre na aba abɛyɛ gya kɛseɛ na ɛyɛ bɔɔla ketewa bi na obi kɔto gu hɔ na ɛmɛ hɔ bɛdane refuse dump site ɛnso ɛhɔ deɛ nka ɔmo kyerɛ mu sɛ ɛnyɛ beaeɛ a na nka ɔmo asiesie sɛ ɔmo bɛto ɛyɛ bɔɔda ɛde agu hɔ nti apam me no mɛka sɛ saa kwan no bare kɛse
eno efa akobọ eye adugama kwan nim ekosunyane okay epa no wawo ekotepa saa kwan ya ye kai bare kese nke ye short way kura mejo way paawo nanso ball animti akakakra mu adu fufuom de ene nya de se wobetumi ne ka bia bonsa ho yese wugina eno so kakra no traffic kura de ba eno so kura so etumi ema akofo kwan mu mbete nkofo ho a jese omo jeje omo ho niema nti fufuom ball ane de apam si amaya no ambiri mu pa na mpanyifo ameye hu bibia adehye wo ho no ebre ehunu amame na one timamufo a wo ho edi nkomo no ensem ben ne ensem ben sa na wo mo de to wani mu se wo de fa sompa so a mpanimfo betia ba won sra ba mu enti fada mpanimfo ye me nyo ma samu nka isan se enimu eda yetini wura no me ne ebi mu di nkomo nti be so mo anka so mo to mo num tu na nsem mo ka kire me no omo ka na etiefo nyina eti bi wi ana ya to aso afiri ho bola no sese baba ka te posi ye no wo mbu ese enye nipa egukwa bola pa egukwa sei wutwa mu kura wo kwatuma na ye fere wo bola etu no ntuma kwa mu wuti kwa mu kwato anhwe ya na bibi kura o sente no ebebo foso kwa anhwe a ya de be ye nti ere ye srem a ye sre aban se o me boy na bola wo nyimfi kwa mama fufu sre bola nsi gura no enye bola ne nye kura bebi mtu gwe ndi enye kura ya sikwa no kura baba ka te fo mo mfa ya nyashi ya sikwa no pa bola ne die no kule ni ya srama mama ba mo moye na fa moye de wore moye kwa ma ne nyekura ya jepa de be ya srama moye ma muti mu na ya tu ma ko na Yenina ye tie Sompa. Apam sene wadi kan akadada no. Ye ni di nkomo, we nya brekure di kan, ye ni di nkomo Richard wasa. Ye ni di nkomo a wa chekire mu bebre se bole wono ankasa untu ho na mo. Wono ankasa kura ni siko de ewure mu se ekwan bi aso obehwe na bole ye firi ho no. Na ye kan se machine ni beju ho a udidiri kwa kogu akire kura no a enam so obi ni kwa obetena ho ahwe ntino abubu ya ho beju ho pe no ma betutu ogu wa sen kakra na sa ba beju kwa ni nti assemblyman de ni bi nkomo no yo kan ina no se adefrede na ode tumpani kwa ni se kwa bi o mefa so bi a fufu mbola ebe firi ho na adehye ani o mo fa hudie na yare ni akrono semo enam bola esuo won kenkete na mbola eso ediba nyano eto betumi akana fufuofo enya ne fa hudie na ono nso assemblyman Richard Wasawo nso ono nso enya ne fa hudie ena no wo kan akere mo koso afo ani di akire na sabre ya wano gusue ya no yensa kan yewra Richard Kwadwo Wasawo e wa homa no so yemme no na yemusa se de fufuomfo akan no aduru nanim na wono as assembly member anamon be na watu afa ho na assembly nso sesen ono abo nyimre Sompa hot bite no no mpa mo kase e boso ni maadwo yejo mira na what to say yehowa hu ye mobo wose yam Sompa eno nso na yegusu aye som ise de be na wono mo a wafidie da ha bia nso benye Somfa so na anyimre de ye ba won chen ye tiawa timamufu a wono mo wofufuom na de wakonsem ato ayense ball emene wo mo na wo maka ho nsam a ya wo as assembly member wo mo abo amane wakwa assembly e de akọ nenso ba biegina na gina ya timatimetim ba bietim eba ne sa no mewura anamon be na as assembly member utufa ho brate mamufo e de nsenyi betu monim na nsa na no ball no eye mo ha okese pa amoa yo mira we de akwanye megina so dia achia me the whole entire constituency no we be getting off from penyfo biara na ne tuturu mahimafo fufu particular no kre bola no ye hawa enye bufu nko na how ye hawa ha ye ngwase because na say ya omo ye your friends no mo ye so full life kwan
ekwan ne bedi so na kwan ne nyina bedi ye ho de wutwama na enye esikwan no kra doka ye ho pa do busa no e no kwe mibura sa ball ya ye ka ho asemi se oba ba bi te se fufuo mu a eye mo sanitation area na ball na nyina duru sa na ye kuro ben ne kuro ben sa na to ball egu ho no kwe idakri ye wo mu nie eye ka kura fufufo ye ntu ye ball engu ho na yem se sa so kura ka barka so fo asase okay na mom no ewo ye kwan no mpe e wo su kese bi so wa ye fe no na ode nso ode enti nso be to trade e be nyima emu nso ni nyina be nyunu akuku sa nso ode no kutra nso ne jana ye wo ma de shebo wa eno de ka fofo e from atena baraka fin fofo ye okro keto bi wa e from atena enti nso a eyo mu didi omu dwuma ne adade nzade wo nyina twekokuma emwaye but ni tintini tete nyina se me ko asamo no media ko emprebebre emana ye mami DC no Rebecca yes the occasion minister yem pastor na so no the land was meant for only barricades refuse dam okay it is as if you know just one plot me for say the maximum should be 80 by 90 or we should say 100 by 100 now economy here they say the wall will be a gen of ecofobia ecropon your friend is saying Sophia dankwa mi nyina bola le woni tugu me wa na barakese fo nkwa ne akoji so mu yan one plus just one plus sen ko mu di o mo omu bola agu enti kanu kan mini yesa but it na be the whole mobilization of a refuse dump which just one plot me for 90 by 90 it means exhaust planning Njama higher papa. Na miwura utu anamanko assembly eno nso emuaye efiri ho baa ne sen eho nye bola enti moa muntu mu ade ana asesen na bra na wo mo tutu bola no eho excavators ya ma ho ama metubi me bacho every menemi ma me ne kasai for ye DC no Madam Rebecca na meneno sebi we fidie kese so me bono but the true baby no oye ye mo akofa ono se zoom lion fo ene ba be but ne show mani ma no mama tomba so ma metu wala no ya metu o me pia e ento mo pia di free kwa mu na kwa ndi na ka si internet ena mu me fa se hu dede e ba na obae the machine by no obepia I'm very sure so na excavator na dozer okay dozer no by no bepia to pia ni nyina no de ni zanya ho me kakra eni se me no ka se so me to se afa yema abakwa mu pe to da mi no ke ndio mira se bi mo fidie ni se kwa akiri mo nkaza de bi obi betu aboaye na modern technology abebe so we try kwan bi for so e binye baby is it mabe wu say the refuse dump is not meant for only barricades by the whole constituency and the whole district inti here area at least 1 acre land bi nanka e dey sad no but one plot dey intimi tame ho kire me wura say atwemanwa biaja north municipality no Monya MC foforo na me pato da bi yenyanya MC okay na so se wo ma ekura coordinating director and mpanimfo aka technocrats no wo ho na enu achi a ma me Rebecca koyi anamon foforo ben bio na wutuo se uyi se assembly ni wo ho a ya na ye wankura bi mo nso a wono mo nso timi ebem
te say Zoom Lion nom sa eno so no wo makasa na so Zoom Lion dey no more contract but omajuma na enye sedanye effective MIA ena ye ka ye case so no ayi yewra John Dramani Mama opa ya okazo mu anu vanvama coordinating directors no coordinating director dey sebi ono ye hwe soma me enye nyoma nyina no betima take initiative okay e dey aye na bibia ni say yenkote abamba ni nyina ye eya yenkope aduma ni nyina ya aban ya case kasam nti mikache no nso de bia meka onso so yentwen ye MC ba ne ya hwe MC ba ne ya hwe ni de tuma ko pese ni rawdi afini na miwura MC ba ne ya hwe timamufo a wo ho nso keka sese kura dodo na abowo mo yare na sansam no nso enya nuru wanim endi edru manimo for the first place from media for here they could do pictures e bi ba TV so ni ade but family no na me ne wo so me ye hu fi anye yeso TV for TV wa o ka ba fi wa beti ndi na me ka anye na ko pe se abanfo so abai eni yesense nka bi ko to mo nim na coordinating director so person trese sabi sai juma no Kenya MC ba na ya solve once and no more okay ndi emu ni edigu a yese yewura John Dramani Mama say obey MC amaye ya endorse na what start na nka juma na akoso odom president de kura kan se bosumi bia eko na wieye anka memende twato no yemfa nyensiesie wo yempotemu sa atwemanwa bia jatifi ho titru ni fufuo ene enkurotama atwitwa ba bia sabere wo mo bola kɔ ho no ho hia ya mo yensiesie sa me pato ye dana omuka se yenye sa satide na omuka se yenye enkisiesie no ye ko de na ko utusu atuma ko poribia ema nyina ko prapra bontimu ho hiesie ho ye wie kura sa bola no kura na ye gu bola kabu no ye wona kwa ne sire wona mo ko gu ye ntina fa na tie na ona boy se wahwe bola yi a ansa na ye be bola no dodo na karisika e de kodwom wo mo akwa akodidi dwa hodo na wo mo ba be yi wo mo nua ne papa ne firi mu a de aka no eye mpango no wo mo akwa akoto agu bola enenso bola na yesika ofa ba bia ansa na beto bola agu no wo no ma ye be fa kora beje wo kakra na ehwo no aye final disposing site a wo mbetugu no e wo ya wo mo ntua bibia Debi mbacha omuntu ebibi. Arenti. O enu de buruma wonde so fa. En de buruma wonde so. Sabi semekazo omuntu ebibi kura na omuntu a disa fama nka baji. Enti se kama bezu wo so se ya. Sabi en ke bema internal generation fund kura ma disa fama no. But me as later assembly member here, me mu bibi sa so mu gifika. Okay. Now, honorable Eba Assembly committee ben na also. No works committee. Sompa FM. Mo enyumre ye jawo na mam wako. Amansan nyina etiew e wo Sompa 106.5 FM enkran ye we. Ye live for Sompa 93.1 Kumase. Sa na ye live for Sompa 106.1 Techimai Bono East. Sompa 90.7 Nkransa. Ye live for Sompa Takwa 101.1 Takura de Sompa 103.3 Doma Sompa 101.3 and Adam for Per Radio France Paris ton ebinuma ben ewo kwan e fa so a ye betimi adan bola so ama abeya de foforo kura de amayen asambe na aka kire won yo nyami show biwa meso mi da nyami asifa sa amre enakura ya mawoda na nyami sensa mama sa femi na mo ka me bola nwasemi nti de meka se nyami show biara wo tie fitikesi etritire benche obi a wo tie biara ba de mi sere ne se yesi ni baba akoni enso ni baba akonsa enso nyami ani kata no kre enti obi biara obetima ba
latest new model refuse dump will be quite because it's immediate fertilizer and sanity. And the NGOs be even painful be among the shares. Yenya Sasia Mom, Nankaja, Yatima is adding, it to be a fertilizer, it to be a boy you care for. Kababway because you want us all, and convenient be Sabanazer, will be a Hima factory no war. Kababway, Kibishunu, I'm a BM Koso. Tibidobi Bias, the OTS, and you will. And I mean, Yam was for Sakun, a year for Fukuro, a Yamwa. A refuse dump naturally you will show problem. A show problem I want to say you pay your friend is saying but I can't sit down. But I can't sit down so buy and yen but I can't sit down young supplier or supply of and the supply Kumasi. Not 7 kilometers from Barakesa to Fufu. You will show problem. In the jail you don't fall. I hope you can work out boy in your shoes. Na se nsuo no tene efa ball anu mu a Barakese dam na ma asante mantan nyina nsuo no enkoho de me patro debi endi emfa ho sa yera na nsuo you know ode no ekobo ofre no anafo na your friend is saying etifino ina your friend say your dam no. Oh okay. Nti eno de enkobo Nenso aboa ne te onua so a yenkasa sore ne so yese sore yenso ekobo ofin wa anafo yi eko ebinum nso diem ebiso diem nokre ona bo nwumre me nya onemu me da se pa nura ya me hwam pa no moduma pa moye mo wanya kan wo sompa so yenso se tie bia eso akatua pa bi ebeba entama menko yewra Swadish Michael ho wono se ye ka ebiti se ahunidie wa bobel pa ewom yenko busa no se sa ball yi a ayebosom kase ewufufuo ni na afa atwemamu obiaja atifin no yebeka se eyade pa aba ene se yentimi ntuo nyina no yebetime nya so mfaso da achi bia eni akire ana mirate yanka Sompa 106.5 FM hot bite kase ebosu ni yemo adwomo akwabo na wo aboboa no hoda din die dokopa yeda ba se ya domase yewra won ma watchma enwa biaja tifin na ebosun dwetire se ball emene wo mo ba mfi abesene koni ama yare binu matiate se wo mpotamu ho a wo mo so mukura enso nanso ya ne timamufo edi nkomo ya assembly member ya ball ne punu mu no wacha se boro na ho oden so wo nso de ye ka ahunidi a wabe mu pa uyi yare ahodo a ede bebre ye to nchen a yebetimi aka se eyadinya kase bi a yenya yebetimi adada so anya so mfa so bi ana papa nwumre fa yeko school ene delika no watie foni na na chiaomo na so mpa fon so mpenye foni na mechi obia se asama wo kana de eba awonidie de nipa de awose even go yaka awonidie asem awose ina senbeya bibia be kama na bola asem a wo kai yemi se bibia awose aban no na awose wohwe se bola betu free mantem but one thing no so ye ka no so nipa anati mamufo no so omo fa bi a awose omo ye edbata asema ye kai okay because then you know bola ye committee nyano e bola nipa a wono wote wono na wono wo ye nti no ebina se ye ka bomba ko a ye ti beti da atu ase kwa for example I'm here a first Ashake youth for sanitation founder and leader yeah see and one the beer you say the bomb the eden yet cow yet be say a bit clean the baby on life no enti no me hu say tiamufo so awade a also mo ye efa ho tete no you wade be a friend say communal labor say the communal labor e dey ba adaboa
community to maintain I come into Timon yeah, government in as far as say the form Timon together with the assembly members and the environmental department you can do something that's not work either eradicate ball on every honor. Okay, and no kwambe so ne yemfa esan se yesen sakro ewere dura egu. Yes, quite a bit to me at the first one say was a community and Casano, informative community. First and first, and as some members so account. Also, make sure say environmental department are more some and terminal. They will talk to them on back a touch room. So this man even contain a one of Senabaya, Saball no, it depends on the machine at two double balling yes one. And the biggest one and signing some machine that either see on them. Yes, you know automatically no, obi and benefit ball and fun to fund you because our containers and see on ma. And again, so a quite a bit myself to sabon levels, I will say the rules and regulations, the strict measures, and to one. For example, over Kumazianoma, Obi Namono, or the other two because rules being one of the government says, will be the ball and be another daughter for man, the bit in your sanction and I don't know, I gave a point, like MY, and to who say, rules, strict measures, and to one. We ball with them as if Mo na miwura nsa na ebeja wo na mu wakoro no wo hwe baabi a Ghana yeduri a na yeda so atura egufom na uyi se yese yeburu ya ho oden so yenkoye ntumi na so wura no eyen ya na yeyo yede communal labor ba uyi communal labor no to nchen ya bola no sika ene yede akwafa ba eno adane fi no yebetimi afa kwan bi so amana sana bedane sika ma ya na I don't know. India, many are Jehovah. That's customer okay. When you say South plastic bottles, you bet me actually into something I'm going to say. South plastic bottle, you bet me adding. I recycle no, and maybe be different. Bible someone say Ghana and Casano, your recycle companies in Ghana, and government no, or invest in our subject nana. Because most of the developed countries, I recycle plant in we know. Almost the age will bring. It's a amount for any school. But we saw Ghana to sing and this are. Oh, say I was saying then measures at the top. Severe. Recycle, never recycle no. You better invest in and no feel you bit too much to finish you. But mind you, yeah, but recycle no. Emma is gone. I was saying Nippon also need soup and then the buy no. People soon I was saying some because Nipa there. Nipa times no. Young like one educating Nipa one educating Nipa no. Once create awareness Sane like a bay. Sane bay. And so you say Nipa esu and the balance account one sana sana bay a bit adding to income. It's a Nipa and suban so a account. Miura ye jawa mwako na yene Honorable Richard Kwadwo wa Saudi nkomo Wachire yense enye fufuofo no kra na etuwura egu ho barekese fo asase no wo muwura ba afi wonu me wabre ponom ene afa hodo nyina so wo muwura ba ho kasa kire yen kwan yen fa so a ansa na mpo obeba yen sra ba mu abeboa yen no yesu yebetimi ayo na yebetwe yen ho de afiri sa wura yi ho abese we was Sompa FM and you thought that etu omo na isi ho no se kromu fo no anaseti no fo se sa de o no no o don pese o beda ne ball be a o so mo tu o no esi o no o ba be sure say o benya different place because o can say en kokura acho mo shia no ada ne ball it means ball now o ya na ne o ko na ball ni street but rather ko acho mo shia and esa so measures are that me activities are affirmative and conform different amount for so bet me add on ball about hono and that boy but on prevent is automatically people bring their distance the rubbish that place Yera Sadish Mikel enyumere Sompa 106.5 FM yede wase ene bra nyama e bibia e besan akire yen so e wa honedie mu no ye bebo opuno
wono eba ahonedie mu a waben pa ne nche ne yekọ ya yekọ ekodi nkomo efa se de bola emene timamufo ewufufu ewo atwemanwa biaja north no chane nso se hot bite no num mpai mu kasebo a tira kofa no nsia no ene yede somwe Leicester Company Limited womo ene so yemu ede Yas toothpaste ne toothbrush afi womo na ye Yas whitening no ne de akeka te se heba ene totaka ni nyina ye womo nsa no adwuma 0501 619 588 eno ane so opusu wono mahoma wada amanti ye na ye homra na fe no nsia de no ye mfanto awso. Bite kasi waso na busuya twaso adiama wono na ensamwa asanso ababiemo no na poso ne bi ane se ana asamba akoko kwotwere mrahye bedwafie ana fe Supreme Court emewie kire no mrahye bedwane ogina wode ma adehye a ewo ortafo abato mpeso so Your Vincent ekwasefo ne nsam no empanyifo atena so ene yewura ensami ho a yewura dame na nanim eda ha bie wodi atudwa se we de ye friend say narrow ruling 32 na hwan asem en wo kan ye de ba na yatasa Professor Lord Mensa Mampanyini Apao no se wono na local government service won konkoda no ene sa na yewura sedu alidu so wono mapa no say executive secretary Edema Water Resource Commission. Asante Mantemon so Asante Mampon Traditional Council no warma hyase a warmo sigina ebi sane ye baya Asante Mampon hene ya wadane ya tono obekra ne chi Ghana for ma mienu yetime ebrebre age wo mo afiri wo mo a echi ni pasi afiri wo mo kidnappers a efiri alata mamu nsem na kasua ahwohwe yebeko ho enwura pa ye dokura de hyermo nya senketwa ma ampanyefo bia bomu amane a eno so yebekire mu ene ebi nso ede seka wo no yonko George GSHS hwani eba ne sen ye de bebrewo ebi ka wanu mu ho ne yabore nyina beda yara baba so mo don hwe bako entam asomfo banu na yatnasie akosia ajewa akwade boaten enimidin enumemene triple a man ejapia Apam Dadaa yesha ensam no ase abuso yesha ensam no ase na ase asem ba ko no so da no tweapia ya da da nyina nkofo de twi won mo se ne yebora soja ewo mu na huri na asanso ababiem na so na dum aye chese Chief Justice Mama Gertrude araba esaba tokonu ya de ho sansam atwetwere ba ho a na nsam okura nipa bi no mo de kokoda mampanyin ye Rajon Dramani Mahama apa ya sanka mama no na nioma bi enko hye ne mu ntin won betumi ayi ne ho na ya pa foforo amana ba disuo yenim sa sansam ne ya bomu mu nkyeremu ama NPP kurampo ana no dwada wo muso de wo mu gimu ayemu ye kyere ene mu de kaka ho na nipa ba ko no no so ka ho bi o mu di mu ntintiman ade asam ne koda koto sane be ya anka koto be shere kete na ne mampanyire kura yi obeyi Chief Justice dia free one na ntimi maso aye altar from Rashabadwani Your Vincent ekwasefua na asem ne kokodi court no ene Supreme Court akwoso asetena ba num abadwako na tena so ya na wonum nyina justice na wonum ahwe sane be ya obetumi abua ma tenkyene ne aye adwuma na ebra wonum tena asem no so no ekokọ wie 32 na se enipa miensa ajitu mu se asem ne montungu emumienu pe anafo ade yira ekwasefo a ade ba ye no so a na se enwo akwakwo nya sa asem ne nyina no wo mutumi botoguo na opoku afa ne nku na ebra ne Supreme Court kwa asetena na asem ne ba na wie ye no ana altar from Rashabadwani ya ode asem ne kwada koto Your Vincent ekwasefo ne nsemtwerefo edi nkomo ababa kire mu se wo mu nim de kan ye anasa de si ya ama Supreme Court ba asem ne tugu no munim se asania bia kwa na wie yese ya no mu di nkyerkyeremu mapa eba betu dwa ekyeremu ekokosi ase ma mu huna de kode a enam so ntima na enam no court etumi boss asem ne nyina bongarate ya won mu tugu ye enkyero no won mo hwe ne mu kwan na sakoba se ne nyina etumi wie mu di a won no so di ore baba no obema nsemtwofo ya so atibi impulse of the reasoning
the ruling, and maybe from there we'll be able to decide as to the next course of action. Let's just get the reasoning first. When we get the reasoning, of course, the 3-2 ruling suggests that the Supreme Court itself sees some reasoning in the arguments that we made in court. It tells you that our argument or the reasoning that we advanced in court was quite potent. So let's get the reasoning, and when we're able to get the reasoning, we'll be able to decide what we intend to do after assessing the reasoning. Because to prove as Attorney General clearly tells you that in reading the Constitution, you have to do so by the letter and the spirit. If anybody tells you that because something has not been clearly stated in the Constitution, and for that matter, it has no potency, I am telling you that that is not the case. The letter and the context is very much important. It is on that basis that even the J2 case, where a prima facie that will have to be established in the case of a Chief Justice, which has not been stated clearly in the Constitution, the J2 said that we have to establish a prima facie. So if anybody tells you that something will have to be stated in the Constitution before some potency will have to be given to it, I don't think that is the law. Let's wait for the reasoning and see what we can do. Abusiano atana kai aya old tafom rasha bejani you're Vincent eko asifua ene Supreme Court wa na yegina na kane Attorney General na kane aban lawyer pani Yura Godfred Yebo Adame na ekase no wose no kwasem ni one day asem na ekoso na ewie ekoye 3-2 enye ball na wo mabo no wo hunu se te se den saman ne tamfo nso pepepe esanse wonu ma etena punti a ewie ekoye 3-2 no Mame Henrietta Mensa Bonsu afe Yera Yoni Kolendi Amadu Tanko NS Gayo ena afe de wo mabo ne din se sie won hwe se Attorney General nankasa ana Chief Justice no wono nso kura ho ewo mu bi Yera bafo boni na ebe de na enkoye 3-2 nke wo se pai ne no Yera Godfred Yebo Adame e kan say The acting Chief Justice himself will decide over the proceedings, and as I indicated, I find it very incongruous because indeed, if at all there is any beneficiary from all of these developments, then the acting Chief Justice is a direct beneficiary of this. Of course, it's a constitutional injunction for him to act as the next most senior, but clearly we cannot lose sight of the fact that whatever has happened, the benefit of it accrues to him. And it is incongruous in the constitutional history of this country. We've never seen any development like that before. Whenever there's a dispute as to the status of the Chief Justice in this country, start from 1980 for an Attorney General, start from 1993, 94, Apam, and we go to 2005, there about J2 and all. The Chief Justice in question, a panel in court, but never sat on the matter. I mean, so it cannot be right for the Acting Chief Justice to sit on the matter. But that's it. We see the 3-2 ruling, very narrow decision. Wait for the reasons. When the reasons come, we'll definitely advise ourselves. The narrowness of the decision itself indicates. Kane aban lawyer penny Yera Godfred Yebo Adame ena wono nso kasa efa sade atemuano eko ehono no Ghana mampanyi Yera Jondomani Mahama Jenene tumi swene washasia woyi yimpanyifo ahodo bi asuapon ana fei na memu ahodo ye wobuo no safo ni nyina dabetumi aboa no na ene wukọ local government service wanoma anchanya Professor Lord Mensa wano ana Ghana mampanyini aboni din se nyankropon ya domo a wano na ekwakohwe chiri no ayepanyimpa ya local government service no obe eda no na wo hwemu abapa yi wa be pa wo sikasam ene ho ntoto ya sane ho nkontabuo ye besi bia bu no wafa na afi ya kyerechiri mu ma Ghana fo yatimi atibie na University of Ghana Business School e wona Professor Lord Mensa odini juma na wo hwemu pa no abapa no wo kita PhD in applied economic finance eno no okokonya no Belgium ewi akire kura no wasanso ko Germany ye wonso so okokosua ade a ne nyina no na efankontabuo eno sane esikasem ye besi bi akenkan no afa ne ehunu mo anya musuahunu ena fa emunyansapo ahoto afenso so yewra Professor Lord Mensa owie ye no wa mana so ho a eno obaje bachelor's degree in mathematics every Kwame Nkrumah suaponi mu enti wo hwe na bosuo no sane wo se bia bone bra kyekere no ese bia fa no a ni nyina no akogina nkonta eno ho nsensem na enu nti anaka ho bie amama mpanyi Yera Jondomani Mahama etro se
Professor Lord Mensa Owe wogina brane pa sa konkoma ne agyan na wo hunu se na mamu a wo buo no a enei ne chichiro dodo no a no bibia calculation e fa ne sikasam wo no na osusu yie dwene ho yie ehunu ne se ewura ne bamu bia eno so beboa chichiro ne local government service ho no na waba ba hwe atoto neoma de eni kwansa da wo ye firi ho de e fa no konchabuo hu a wo se wotimi bu ne yie frenchem maneoma si zo ne 1+1 won kwankotworo fo nhyɛ wo ne mo betworo 2 no saa neoma ne nyina no wo betimi aye ne pepepe na eneoma sisi na kwamu wo kyerem se we ne nyina no ebetumi aboa ama na mamu atumi akoye sanse wo hwem kora no a papa no na no da okọ Nigeria mamu ama Central Bank of Nigeria ho so kora no wo timi ne won mkokoto kese kakra e ho no mo a e wonum nyina no wonya nimdie mapa e wo Nigeria man no e kwan ya won mo fa so a wo mo di won mo dwa e fa ne sikasam wo enti saa neoma ne nyina no obebo ndoboa no de aba ama Ghana ye local government system no asa fa ne ntoma pa efra ebio ene mampene John Mahama enye saidi no nko no boye wasanso bo owura foforo kura din Professor Saidu Alidu a wono woye associate professor na eba head of political science department or University of Ghana wasambo ni din se wo me executive secretary emfama Water Resources Commission no na wonya boss wo na wo chese papa wi wa bo bill pa ba disua wa bene munya asamaketoa na wono akoro ye so hwe 2014 mu a baba bi te se Donald Hui wo omuboni din Donald Hui Institute scholar eno United States political wosua de wo pa Massachusetts ewie ye no wa mananso ho Maria Sibale Marian Institute for Advanced Studies in Africa Miasa ehonso kura wokokogye adesua ye wosua de parliamentary and democracy in African continent wa mananso ho adesua ni nyina chi no wosan ye adwuma ye no Professor Lidu ya ye boni din international ne local policies no wo bene mu pa ye kan wonu ma etimi susu wonu ma dwene mu dwena adwempo ye beboa ama mayetimi asesa na adania eno nso woyere no ho bobi pa ba bi te se Kenya sei wantana ne toso eho no ba bi a wokoye African Social and Governance Research wokoye wo Nairobi Kenya ena ni nyina echi no nso no Netherlands abrochimamu eho nso no Nejemenjen eho nso wokoye pa ekoye adwuma se Center for International Development Issues na we nyina echi wasanso ekoko suade ewo Institute for Development Studies eno University of Sussex ehonso babia na no anase ne yewura kana Japan wo mo kesi won mo kokodi no no eno nso wo bobe wo hopa the Institute for Democratic Governance eno Frederick S. Beck Stackfink ehonso woko hobi we nyina echi no wontumi nka na wunja University for Gothenburg Sweden ehonso kura wabobe wo ho Ghana Armed Forces Command and Staff College ni nyina waye adwuma ewo ho a New York nyina nso no wapem na wapem akoho eba criminal justice nso a pani wadi akire pa enwoma nso de wotintim bi wono akure ya ena wotintim General as Peace Review ena Criminal Justice Studies wono aya na ewoye Transitional Justice Review and Journal of African Political Economy and Development, Contemporary Journal of Africa Development, and nyina eyono anensa no adwuma na so de wosi abobe no ye hwe ni mu se wo ba be fa sa dibre ekuta no wo beduma boa ama wo mai afa ne tampefra e wo ne sua hunu wo hunu mu ne nimde ne baabia wo firiba tituru ebeboa ama yensuwa eho bambo ene omampani na nisuade hunu papa na ne nhyehyeye a wode ba ma omaya sanfa ne tampefra no atimi agina brane I was so your two and some no aso na won monya for Dominic ayene wono na yesofo a wo short entre ne won sam so e wo magana emu wo panyipa dia to dwase se de walezi ne butu pa ya chose waboa ne ho safa na kataze shapura ya dwurum die kankan ne wunia wa wadwene sa aban we amamuo mu wode baba forefore na amasabio enuoma fi bia baba kanu a ene na wono so ne ubedi na wani nya sabio ntokwa mu anase bia eniede so ano na oba bedi nuo nemo obawa so oba namra kwa so
na bibia badam hwache sane baya ebeboa amaga na ketare shapura ye dwurim de kankan wono mo omode kente ko nsuoma ne hwegu ade hye binim botom ne nyina no sade ye betimi ato ase esemre ade firi omaga na emu wo se wo hya ase na wo be hya ase de firi abawe na penso ye ndi si aban ewie kira Apam Dadaa na penso ye no ye MPP aban a wo msoso sabi obi mu di sika nyafum no wo mo nsa benkum ne nifa nyina no safo na wasemra ne won mu di sanse nei mampanyi ye Rajon Dramani Mahama ma ho kwan sana de hia wo mo do mbaba forfor wo mu no e wasemra ene won mu di. Of course, if there are other consequences flowing from your conduct, that will also be looked at. So, for instance, he said it's legally, enforceable, and that is true because if you have been, terminated, if your appointment has been terminated, it should be possible if criminal conduct flows from what you have done, for the Attorney General to then pick up the matter and then, make sure that the courts impose the necessary criminal sanctions on you. And so I don't think that it is, enough to say, look, the person's appointment has been terminated. If the termination has come and there is anything to, follow up as far as criminal sanctions is concerned, that the president has said, don't cross the line. If you cross the line, then it means that the sanctions will flow, and that includes taking legal action against you. I've said it several times, and I will not, hesitate to investigate and prosecute anybody who is an appointee of this government who crosses the line, because it doesn't make sense, and for purposes of the public's sense of fairness, that past appointees will be prosecuted and then present appointees will go scot-free. That means that you are leaving room for them to be prosecuted in the future. You are just simply deferring their prosecution, and it doesn't make sense. So the president always says that we should not conduct ourselves in such a way that we give him the unpleasant duty of having to fire anybody. All right. I will also say that, I don't want to have the unpleasant duty of having to investigate my own colleagues or appointees in government. All right. So we should all stay in line. The straight and narrow path that has been defined by the president. I was your way. I saw for your short and some so one for Dominic. I need. Ene ma yenwura post sadon no wono ma hwe abonefosem wono ma boboa Director General Edema Criminal Investigation Department Police sadon no DCOP Lydia ya kodonko eno na wode atoso chese wo mabo won hommodem pa with service with integrity no wo matumi ama aye adwuma na Ghana from bia ebinum fa nyansa kwan so dodo wo mo ade wo mko alatamamu na ekowie yekokofa wo mu nomum wo matimi ne alata posifo no edi nsawoso ne kasobo mu ama ne matimi ansesa ama ewie ye sede nanka wo mu pese wo mu di Ghana fo ema no bone no entimi ankwa ankobasa yetimi aso wo mu kakra akra ede wono maba na bra wo kasa no ne ensa ntwerofo ho na DCOP donko ede to dwa kwan wo mu fa so a otime che safo. And that she had paid 5,000 cedis to the said number in advance. Later, another payment of 8,000 cedis was made to another number registered in the name Barikisu Mohammed. Investigations immediately commenced following the receipt of the first complaint. A team of experts comprising officers from the Cybercrime Unit, Missing Persons Unit, Anti-Armed Robbery Unit, and the Police Intelligence Unit, with assistance from the National Signals Bureau, worked around the clock to get to the bottom of this case. A review of the videos on both victims revealed that the two videos were taken at the same location. The same amount of ransom was demanded, and the mobile money number provided for the payment of ransom was also the same. Police commenced a manhunt for persons in possession of some phone numbers which had featured in the investigation and registered in the names of Bukari Danladi, Amalbio Alfred, Alimatu Salifu, and Mama Mahase Ni Mate. On 29th April 2025, the police arrested suspect Alfred Amalbio, who recounted that he was not directly involved in the crime, but mentioned one title as Imba Awini, who had used his Ghana card details and that of his brother Akobia Sunday to register their SIM cards and sold them out to the Nigerians without their consent. On 1st May 2025, the Upper East Regional Police Intelligence Department DCOP Lydia Donko and ate se wakasa ye
ewie na wode afutuo no kokobɔ ekɔma timamufo sɛ wɔn mo hwɛ wɔn ho yie na wɔkyena nko bibi ete sɛ ama mesi ana obi bakura no wɔdɔdɔ wo hwɛ na ni nkranchi scan no a wobɛhu sɛ woni wɔde bɔne ne nam. Once again, I would like to commend all the officers who worked tirelessly to connect the dots and made this arrest possible. I'd like to especially commend once again the officers of Bode Wasa Ikropong for their vigilance and diligence which led to this arrest, which is a huge breakthrough in the murder at Isiao. I'd like to take this opportunity to assure the good people of Ghana that the Ghana Police Service remains committed to ensuring that perpetrators of crime are pursued, arrested, and brought to justice. And a word of caution or warning to people who don't intend to obey laws and do the right thing. Wherever you are, whatever you do, wherever you commit a crime, once the Ghana Police Service is DCOP Don Colidia, wano ena CID department no wadano Ghana Police Sadon na boboano ena wote se wadi afutu imaye. Na yakasa ye krota chenchenche firma mpanyina chena ye ababe tuja wonim sa ansa na ye babe rano nsiam wo no na hot bite kase bo ekoso adehye a ewo fufuom wo mo bo amane yesa wo mo ball asa na yesi bi mere wo mo nya asem keto ma ewi akira assembly member ira wasi wo so de to so ekira se wo mo nya MCU ni DCC no wo mo nya bi enti no wo mo oham kura no a kaskala enko baabia nam so nti wonno sere mpanyimfo se wonno mmoa se da mampanyinitie wo de krata tentente bia pie dwaye nei MMDC no won mudin ewomu o kiremu a wokọ ahafo ano north mansini mu a owura kwasi adusai wono na Ghana mampanyini apa no se nyame ya dom na assembly members enom kwatintim 100% ademano a oba beye bi ade aboa sa bai krache panyin wasi mampanyina na mu ewo mansini mu ahafo ano south east aye Ibrahim Yamba Nelson Isaka ahafo ano south west eno Abubakar Sadiq ene yaboni din se wonkonko ye bi emfamo nyame ya dom na assembly members wonom agine tumu a Mbaza Career Alembila wano na ekwa atwumanwa biaja north mansini mu afi wokọ atwumanwa biaja south mansini mu a wisdom osaibu ama wano na nyame ya adom a wokọ akohwe kire se nyame eya adom na assembly members enyaje ne tum se kimu a wano ebekọ akohwe kire na waye bi ade aboa Amansia South mansini mu aye owura Benjamin Mafo ena mampanyini apa no na wokọ Amansia West Manu Prince Morris wono so yaboni din ewo honom Salifu Isaka ekọ bekwai mansino emu afi wofenso South aye Frank Owusu Amua wokọ ofenso North Caesar Echampon Ofosu wono ana mampanyini aboni din anyame yadom na ya gini tum se kimua ani ofenso ene mpota mu nyina wakọ akọhwe na wasi mampanyini anemu wo mansini mu yekọ adra sechiredumase Rafiu Adam Seidu ana mampanyina pa no Sechira South eye Evans Amutwumasi Asante Acham Central Ebenezer Eko Edu afei Kumawu mansini mu aye Kwasi Amankwa Ora Samuel Somoa Eko Sechira Central Abubakar Isaka Sechira Franklins Ibrahim Adams aye Sechira East Kwabri East Ora Joseph Amankwa Dwaben aye Eunice Ohenewa Ensu afei Ejosho aye Asante Jarin Wodotobiri aye Emmanuel Oben Ajeman Sarah Amuakwa aye Asante Achem North wokọ Asante Achem South nso a Mama Safua Pia ena yaboni din Bosomtwe ena nafa ho aye Abdullahi Hamidu Afija Kwabir North ora Emmanuel Jackson Aguma ena yapa no papa yi ne modern bosho ani ye pa enti Afija Kwabir North emansini mu yera Emmanuel Jackson Aguma ana mampanyina pa no se nyame ya dom nani assembly members muko tintim 100% ade manua na se wono so ba be bi diaboa ewo Afija Kwabri ho nyina ene na fam yakwa Afija Kwabri South Pearl Patricia Ankra ena yapa no Adanse North aye Charles Kofi Ogbe Adanse South Oheneba Kwabna Ando ena yapa no Albert Dakura
aye adanse asokwa ene woko abosome fra ho a ora Charles Apia Kubi ene yabo ne din Obuase West aye First Love Apia Obuase East aye Kofi William Atwema Kwanwoma aye ora atwema Kwanwoma de no mame sanfa biem Obapa Grace Ajiman Asamoa woko asokwa Amokamel ena yapa onuo na yera Amokamel no asokwa wonyina wonna babafo abone buo na papa yi NDC amanyokuo no wa chinchin mu ya chese ne modern bo ene dwumadie no wa bere mu yie papa ene wo hwemu a 2024 abato na won moto no na wo fa ba bia de bone bo yewura mahama ne campaign no wo ye na wonamu ya chese na wo hwa toto neoma se ne be ya NDC amanyokuo no won momodin bo ebetumi akonkan wono akore ya sanso aye NDC amanyokuo no Deputy Communication Director ewo aye Asante Mantemu enti yewura Amokamel ena mampanyina pa no se asokwa mansini mo wonkonko ye bi emfamoa se aye DC woko adanse Fomu Garba Mohammed Mustafa ena yapa ono Eric Asibe enso kwada so nti kwada so municipal wo nyina yera Eric Asibe ena akwa ne nsa so amenso de anie owro wusu ansa Frank eno akwa so ame tafo aye Abubakar Sadiq ofori krom aye Sadat Ahmed ena Askwari Mampong aye Ben Abdallah Al Hassan wamo adie eno no na krata tententin ye ba ye Ministry of Local Government Chieftaincy and Religious Affairs wamo no monsa ahyasia enei empanifo kruches akrata yi ade abaya won mo kyerem se nyankropon ye adomo a enipa makomako aduanan 40 ya mede won mudin atodwa kropon no mensi awodo won mo koso no nyame ya dom assembly members muji won mutumu a won so be akoye bi ade aboa ewo afayo toa ensam no eso ancha bia ana Asante Mampong won moto abeseno ma brichie kase abo Asanteman ne nyina no yese Asante Mampong hene da sebro sebonsu otoso mienu na nakwa ne krachi ya emara wosem kase asiye ye nam so ma nanan mahemfo ya won mo Asante Mampong Traditional Council wo mo di mo amane bo ekose Asante Mewura woto fo se tutu ya wotoso mienu kire ne se de asie nu yo ne de hye konkro sebre no ato abeseno wafirimu ya manana akwakura na eno aka ho bi ama enei eno akwa de amane boba be somo se Asante Mewura tekra ne bra nwoma so ehye Asante Mampong Traditional Council no se won mo hwa se ne be ya adadua na so pepepe no wo de ho enhye nyina begu akwamu na da sebro sebo nhye otoso mienu nam se waye de hyekan ewo Asante Mamu nti no won betumi apene korabre na fe waye na ye ho totoye ya afi ne kekawa bia ema ho na enei Asante Mampong Traditional Council wode wose ayonjo ama ene mpanyifo obo amane se nyame ya domo a mebo some no ne da to so dumienu eye dadwoada ena wode da sebro sebo nso to so mienu ne na wotwede de ne hye nyina batumi ahye so na enam se woye da sebra na afei woye Asante Mampong de hye kan nti no enya de a mpanyifo be ma kwan se ye de ye tweka afei ne ya brontwene mu ye kwa asore ne abrontwini mu ne ade microphone na sisi so saade ni nyina no wonom abra kakra sane be ya ebetumi aboa na ama Asante Mampong hene da sebo nsu ye otoso mienu ne na wotweda de na ye ho hyehye nyina no ebetumi akoyie afei no empanyifo ebo amane se sakwaba no se won mo ye ne se ya akosi se na ye ne betumi akoso no a ebeboa amanananom enhye ma pa opeso de gu akwa mu no etumi akoyie ede ama wonom na ene central phone share de ya Asante Mampong Traditional Council no ehia ye no be ma wose hwede ye otoso mienu wono ene gina busua nyina na mu a wakasa ye na sei ena wode atudwa free da okocha hine da sebele Dr. Sebonsu frito yelele na planning committee no ya chechire niema bebre asie a ye twen se ewura betu nanum to ama ye tumi se ye nkoso nye de se ye mfani na wotwe no nti enura try se ne be ya da sebre na ye no ebetumi akra behwe
They to Ghana my anyone ideas woman could share so zakope echo draw nema but the chieftaincy tie ka chieftaincy ne ka da sebrede na chese wako ne nimpa tie fa kwan we so ne ato en South Ghana mfo nyina bia mra no meka ye ho na ye ndi ye papa na wotwe da no na se duru se ye dot di no so a momra na mameboa ye ye ma ne be fitting barrier na enmonyama she se fata se di beja no kwa no e beja no kwa nkura ye gina planning committee ne Mampo Traditional Council nyina na mu atu en Safre Ghana fo nyina momna meka ayegina planning committee ya wa Sante Mampo ne ato nsa ade afra Ghana de hye nyina sada sebro wo sebo nso atoso mienu na wotweda no ye May 12 wei aye bema wo se hwede atoso mienu wono ana wokọ adwira woyɛ adwira hene ɛwɔ hɔnom ɛne yɛgyina no so na yɛato nsa ɛde afrɛ wɔ bibia wɔno nso ɛwɔ nsa homa no ho na wɔtie Sompa saa bere sɛ information centers no ɛyɛ Facebook na wɔhwɛ yɛ mfiri YouTube na sɛ yɛ affiliate stations ahodoɔ no nyinaa na wɔfa firi Yas toothpaste and toothbrush Leicester Company Limited for Food and Drug Authority sɛ yɛ papa ɛnti yɛmfa ntwi yɛ sɛ ɛne apɔɔse a empira ose na emom kurokura wo no mu a ebeyi ne nyina afiri ho na asan ye ne yie boroso a eboa esiesie se ebetimi ayi fi bia ne nofo mu dia akeka kase ase nyina ebeyi afiri ho na osen ase njempre no ebeyi ama atimi apai ayefita ase sokyerema no Yas toothbrush ya enenti baabi a ye ton wade bia say provision store ana bodwafo apampan store ya hwehwe ya azwate eno ene ye papa anwumre won na kuta ye mu a ye de nsem no brewo na ase no ye ntime nka enya hagia special local foods ho ne nuane no e ka se pa na techetere manso so ene nti babia wo bia se ye dwabo ase ayiyo ayefro anempo efie na mpese abusuane nidi na abusuane nteda hagia special local foods wo ya pepensa die huo mutu banku kokontepa ya bete fufuo de menamenka na nkwampapa bi wasabo wono ne niema wode ye nyina eye original enti na duane no esofompe na entetian kakape wo mu nyina ekọ ho meeting na wo nipa de sene woto ho etwenden ene ehia no ewo nkran ha ya hacho atomic afa ho transition funeral home achi ho ape na wo ba bia nso semframa TikTok wo ho wo Facebook wo YouTube ena wo WhatsApp nso enti ene haji ammo na setie bia waduane obeti na watene de obetumi afa bag na wakwa akwaji aduane na kata so de akwa akoma okunu waje awade no obeje wawade asiwo na yamu nkwan amfa ngwa akoto amankoma abusua we ya American no 21st clinic the sciatica commandant ekuta yemu womo ene yehwehwemu hunu yade yi na womo asan yehwehwemu de aduro bae ya womo timitu ase kura Ghana hankura bata na eburu dunum yetimi twabo sompoko buru ni kurom kosa buru di fita sciatica yare ene yade foforo e ka ho oba ebeye o test atwetwe mogya hunu yade ewom te se de ayasa bia beyo no enti enko ba bi me yenye wo nto ho ena bebre nye wo mpasika abra aba 21st a ye hwe wo mo waduru ama wo ho atọ wo tantra he runabout no so ehona Dr. Sisters ne na dwuma yefo no wa wo bo adwuma ede soma adasa wo munti ena yaje akra pi ede asi ho enkura bata eburu dunumi Ghana hafa na bia ahoma no ofre 0540311311 ya ayaresa no pepepe ne mo kona se wo mo hwehwe o mogya mu ne ehu se de ntia wo yemu sanforo aduane to mu a wo bobna unidi ya na wo ti ne suo no osa pe haxa capsules ya de befra wo na ma ene ne mixture ene ye osa tamfo ne mom de woni mfinhia dumie no ya bofra wo nombi wafa afura na wo ma akoda no fo a akoda ne nti wonka ho na wonu ma eni babia mabobo nyina no modem betimi afa ne se brato babia to nru bia ebi wo ho anwumre me koso ana masaka wo se na Nakodwogesi Company Limited eto adanse ho ne mapapa ne ade hya ase de wode to aso aduru ne mfimfini akwakowie nyina won ne wo wato adanse ho ne ma di award enti kan ho na hwehwe no 21st nchen hwa e wo Tantra Hill runabout no so Ghana hanso de wa esemframa wo ba bia okwa ahwe Nakodwogesi Kwobogesi sempremo na wonom mmoa wokan ho ne de kase iba ye na ye homra ye ba
yɛde wura Kumase Santimantam mu adwadifo a ɛwɔ hɔ se ɛmfa ho ne mmra assembly no KMA wɔn ma hyɛ wɔn ne baabi akɔ. Medo edrano pa wutimi to wo boase etwitwi wusi o ado na so ni se me de yas toothpaste and the brush and the twitwi mesima minya homka senti na ye bokoi na me die me all time favorite yas herbal toothpaste and the brush aboa me amasesei menum nso a enwunu anasa de ehia me semfimfem me biem na wo hwasa me se ayefita asesrechi ahoma na et brightens yas whitening toothpaste and the brush and me di hwimese enti na wo se efe na yas total care gel toothpaste and the brush ni di ebo wo se ho ban demu ni nyina ema wonum ye sham. Oh yes, Enukratrodo, Yas Herbal, Yas Whitening, and the Yas Total Care Gel Toothpaste, and then the brush. Abusian Chamfa. Sawo pedudu tu e won kran ha. For Leicester Ghana Limited, and was 050-161-9588. Leicester Ghana Limited, and the Yas Toothpaste mo ahodo, and then the brush abejaso abeboye. Hajia special local foods abakade enye aduane ne aduane o ye wa aduane ne wa aduane enye nwanwa se Ghana ha ahemfo eyi akese wedding akese party akese se wo pe baabi a wo be serve wo ma wo ho se ye buffet ene wo mo ye se ye local continental dishes a wo bi atwa nani a Hajia special local foods e wo hacho atomic kwan no so ho no de ntie fe ne local foods ne se enye wo mo ye aduane a na wo mo atentam tomatoes apro meko apro jena apro garlic apro no de aye aduane se ehya abontine aduane edi yenye ne bisa dabi Hajia suro nyame etinye nwanwa se Ghana ha etitire se ministries agencies akese aye ahemfo na nanom ahema mo wo mo tenase no wo mo si ye bedidi ye didi eziban ye didi a wo mo se momfra Hajia special local foods efise hono ena aduane no ekoyi Ghana ha ba bia wo mutimi serve Hajia special local food pese wo fra eye 024-63-59921 024-63-59921 and answer 059-479-7215 059-479-7215 for that would them 21st clinic sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo siremu uje ho baabi a enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia basobo o magine wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa wo mu gi international awards ahodo wo mu gi local awards ahodo na anu nso na wo mu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni baabi a gi se 21st clinic nkwa wo mu die bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mo ade pa wo magidi wo mu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade ne ade Ghana ha baabi a wo mo ho enkran ha se ye wo Tantra Hill runabout se wo free enkran eba ye wo wonsa ni fa so wo fra masaman so na eba nso a wonsa bonkum so ho na wo behu ye 0540-311-311 0540-311-311 na se 21st clinic still wo mo ye sciatica expert. Na ede na aya obayi a oda forma so ne yafunu mu emunumuni. Oh Mr. Entry also yare ya titi be benfie pi nanso ne yam nwo no da se me kire no ahodo amato a me hunu hwe ya ebe ya nwanwa menyi ni se what ulcer tamfo hexa capsules any hexa mixture yanum bom kotia ulcer no bia ma no anom anka ne ho ato no dadaada ulcer dro de eno any hexa capsules any hexa mixture akom ni nkyeremu ulcer yekura eto yefunu ene ensunumu etuma wo yefunu ekeka wa wogire wo ho a enye ulcer etumi ema wo ye cheko ebra wadidi awie so how eye ulcer de a compare hexa capsules any hexa mixture nanum bom na ho ebeto pedudu atu a ko okanshi drug lane Kumasi Dani Herbal Takradi AA Mensa Anafre 020-3822-855 Apinfo abatan ya woma won mofra no fo ene mofra woni mfie dumienu enka ho Hexa capsules ene ne mixture ulcer tamfo edie age adwadie nkratoyi atom
no foi. Electroland abeja. Near the money I'm a punning in Answabo. Wait here. Thursday, 10th April 2025. Raya showroom for front e wo Kumasi Techiman Kwana so. Ye dey Roma sorry dino. And that's a backside ne di animhwe. Property was Samsung, TCL, Media, Nasco TV, AC, fridge, gas cooker, washing machine, deep freezer, home theater, microwave, blender, kettle, rice cooker, and any ama papa kan hunyina. Na wonim baby, e di kan for baku 50, ebenya 15% discount. Any achede, it hebra beto ade. Kan hu na senya. Sompa TV, Emma Aketiapa. No Cretrudo, no Wakano, Emma Aketiapa Pampa, Yamakwaba, Edeba, Sompa, no Zebro Casa, boy, to the say hot biter, and you may Leicester Company Limited, Equita Yamua, Yade Som one or so. Medu Kumasa Santimantemuna, and Chebiana, Kumasi Metropolitan Assembly, no. Ya, Maria Wadano, Yabonum Randese, Kinzuba, what the better so say. Womu bayama baby ati wine na baby a ebinom de niema gugu etonton hoye kwamu ye ato de edina yenya baby mfa no womu afiri ho ekwawie ekura no woka se eto de edin na eyese womba yiri nipa yi womu afiri womba yi womu afiri ho na adwadifo no so abomi mfi tanduku asema womu kan se womu ne baby akọ ehwa na worumaka enti ma ye nhye womu se womu nsan na hwa na wombeko ayese Naomi ene na ase route de ne bi e wo twronom na ajadifo no wo mo nsem a wo mo de to so mpansa ntwrofo anim bra ba abedu ekopie ho no yentie bi mra Osi de egu amanforce they say for my people ma pam no wa kwase fie wo mo sane tententen aka ne nyama nyina to ti abama pam ne de ya so meya adwuma mo nya abotre no mo nya ne bie ya so obi hu no odwane ansa no enye mla ai wo mo ya sa de so mbekum krofo omo ya ni gidigidi sa de nipa no hu a osuro nti wo pega ne ma no wa be sa na osuro na wo hu sa wo beje ne ne ma no odi milika dwane no sana wahwe asa no ansole bi ma wakunu dai gidigidi jane di ya ma ye lidi e kombede ye ti ya pam ye ntimi nko baabi ye ni baabi a ye ko se dwa no ma hwie di a ye kotenam no mo hwie ye ne nko ade o mo pam ye be san ba me kwa be sa me ne ma wa ye ya adwuma no mo ye ne de o mu se ye so fa baabi enye because mo hwie market ne ne ye ko inside e de ye different by say mo hwie race course am se ye nkwe actually ben awowo e na ekojua agu yes ya ma kola kan ye ho de anka ye different nti o mo nto o mo no mo ma ye no mo hwie dwa na nye obi na be ka se ye metena kwa ho ye be free ane ye inside wa ko ton enu ye keje tie adwadifo no bi na ache se wo mo ede wa no etum se enya de a wo mo ko wo mbe hihya wo munya ye wura zuba ketere masokora wo mbe ton ade na awo hot bar te so no wo che sa ye bo amane afra santemantemo ye barakasi fufu na sa nya won ko na wo bo la emene wo mu wo ko ka so a ewotu senya east kopon mu amfimfi mantemu e wo so de se tie nie ebusua agye kuro na boso amache se edwarifo hunu mu amane no nya sanketo ma na eno na wo mo ne yansantwofo twetwe nkomo akire mu se radio mo srada empanyifo mramwe sansa de anyoma ka kono ano ode drum bi kura na agye se oputo na asebre wono pansa na bola no wasimi ahwe se de enwo hye sitie na nso nti no se wo mo amamu a anhwa pomdimu ebeyeden Echiro susa esa debia ka so afu yaji yedi debia ka so nti no abamba ya abebua se odisi adifo oba and the one betu ball na egu o muso mo ni aban asem suna omo donk omo koje ewo inside no omo di abesi wo no omo diska ohun no omo di abesi si kwa no omo ko nti e boa si no omo ye sad nti omo mpo obi mejina wonte
enti omo meti te pa no omo nche sa abo ese sa de no ani for bola tantata kan to betini ade enti esasa mo man krofo meji na mo ncheche wo omo no omo wi ase ne fe no omo bola ni mo die no kule na mi enim ne ayen eti ya nkasa esan se ye ne ankasa ense da anya wula bia yetimi bo pa me ye praba eben hu nyina fane fa nyina ade be chi e be fifi be ba na bola no jogifo na kwa akwajeje wo inside no me be ti sisi okotokiro be sisi hanomo na anodro no pa no pe be hye ye ye twi akwa achire se de be ya ye benya baabi kura atena ahye dwa nyamenem no kwale no da sei sabia empanifo mani mu toilet pa wo policy mu na ka pai no na piti he nyina obi obedu he bia se ya hana mote ha mote enye kula anti esrempanifo mo amo kan bi ewo mu mo modin yakoto sra mu na mo pe boy se mejeja da ko na mo chichi saafo no na ha papa pa bola ne die no kura ni ha ye bisa no pe bia ya ba ya Arusha wari aya adashia awoka soa awotu senya iskropon mu ofifi mantemu ne yetese wo muso bosu getere no se bola emini wo miyi ene yeda soa wodwadie num yefiri ka so adwom a yekọ Casual Traders and Exporters Association wonom aboboa no na abono East Mantemu ya ahenkuru ne tachiman ena medi wuwurei wonom a etokashiu no woton kashiu ana wo kashiu nsa homa no ho ena wonom kasa se wono president Owura Alex Owusu ne time expire enenti ewose wo mu yinipa afro ma wo ba besha nan na wo ma hu se wonom e wo ba bi ti se Sampa ene na afa nyansa kwan adodo binom se won beto aba no kokoam na wo mayide wonom a epe nenso wonom e wo bunu East Mantemu a baabi ye kintampo nkransa yeji tachiman ene na afa ya kashi no dodo na firi ho ansa na ba beduru porto ama Vietnam fo ne India fo enso edi mirikatenta aba beto happy mo se enya de a wo mo ebetena won to so na wa ma ebia betwa botom nam ende ahweyi ebewie na wonom e wo kashi ho no wonom atwa wo mo nsa nenu na wo mo ko nhyiamudie friends antwerofo sa asem wedie wo mo de hye kokoa ma enye yie yenka na wonom e wo baabi bia ente ho asem enhu se empanimfo pese wo mo ne wo mo di kotoma menhwe oto agro eno nso ya agobone enenti pani a wotua wo ma no e obunu East Mantemu ye Abdul Mumu ne Isa wone nsantwerofo kasai ye no mu nyina kasa no ekoba se ye beto ho aba on the 4th e wo Sampa ema ye panyi ba kokora bi kase Sampa enam se ntokase nti no ye mfamre techiman enti dodo na support o sa yi no enti chire na techiman fo so kase okay se techiman na se omompe techiman se even wanchi nkranza kentapokra ye betumi akoto ho aba na emom se ye beto aba de a ye nim se ye district executive no ye na ye bechusu bi obabakọ akoda ya no emom nyina agitu mu ade achen ya o ma select nipa be 14 bi na o ma ye John call no me mumu ni saka ho bi bono esimen kwa na meka ho ti call no no so mo ye vetin na mo ye no nipa mienu pe na mo ye vetin abrana bono yeso eno Abdul Mumu ne Isa chama ya otua wo ma no ene kasa yei ewo nsantwerofo nhyiamudie na no wono na bono East Mantan no Casual Traders and Exporters Association of Ghana otua wo ma no afi adwadifo na wono moto cashew ni bi ya happy mo ka ho Unity Afforestation nom ka ho no nso e de wo mo de eto so Israel Cheme, Vice Chairman, Casual Traders and Exporters Association, Techiman Branch. The woman says, same way I'm a chairman, can ye? A summer, ye, paying for ya, no quatem and cray, as or moon, I resign from their position because Sabi, Edru said, I didn't want yet, abandoned 3 crop years cano. Yet, yes, I didn't know, yes, can demand by. But Edru said, young for Adrian Mradie, much as he Nimian Sadia, and I'm a chairman, Kayan. Other said, in Jansen, better so. And as I say, any parang, Yanjin tomb, because a better no be a jina wanemu e wa ban ma unim no da bunu is obi eno adwadifo a wonom e wo kashi utonsa homa no ho e na wo mo nso de woni tomu yi awoso yako ansanfofo mu na ya tese ya kire nipa makumaku edu e wo Western North region awel ko poni mu ne nyina no aya galamse nsem ye na chase omdo mu aforefore muo nam so magalamse no so aban kire se wabra enti se obaye galade a ene na wose ye kire wo na eno aka ho bi ama empanyimfo ene nsamtrofo adinkomo wokọ inche forest division one mo manager ye ho eyo rajo apia frempon won na so mpaka se akasa ya wo kire mu se nei enipa makomako du a
galamsey nsaso nti ya kire wo mo no wodom kwa kwagina mara no anche sanse wadane ya kire ama posifo 5th of May no patutu na me range manager ebebo e kan se onyane ntie se nkofutu efomodie on from digger wash for ebi apa akoshe forest no Apam Dadaa e Côte d'Ivoire one river forest reserve omo etu fomodie o atete omo a wonya omo na mema no mema kan no ekoi akochi enipa edu na omo busu na omo etu fomodie na eno I was your warrior Forest Division Manager or Joe appear from Pond and what you know and a penny panda cocobatua such as I wouldn't him. Now about home pems or mania quite bretuo and I ensure and shoe and walk also no Emra anubedi one sakasa ye mumma yentino. Green day kono baby obi a wan na dress as obeye sa ne de ye woni ni so woyai no free o na ban enya ne esumu ni mu a onfa ne ho enche no. I was your warrior Inche Forest Division Manager or Joe appear from Pong. Ene ye kwa Spain abrochimamu na se enye Ghana nko ene wo ho a obeti ye se ye twa homam cable theft ekoso abrochire nyina wo ho na Spain abrochimamu ena wonom de wo motre no ebitimi fa soro tese de ye ye ka se ye bewe a ye ntimi anyo no friend se sky train no wo mo de ne de ebitimi fa soro na eno na wonom se akromfo akwa train homa ne bi ama ekwawie ye passenger fo be se empemudu ana wo mo tire mu a wode mekota kwa nanka wode wo mo kɔ no ekwawie na wo mo akɔka nsensemu na wono ma free Madrid ekɔ Sevilla ene Malaga Valencia Granada nyina wo mo kɔka nsensemu anen wo kyese eno no be se train toatoaso be aduasa wo mo nyina na wo maka ye no enam so ema wo mo ye se hwehwemu mapa wonom ebeyo ena wo mo hwehwemu hunu se wo mo twetwa nesine wo mmea be se enum ene akire ye no ya akromfo a wo mo ahyada pa se wo mbe sabotage ministry no ene no wo mo de honsem ebetu dwa enam saye so ema pania wo no ene hweso ena na wo bo amanie e de akire se no kwasem ni se de niam ne sikoe no ankoye ne so wo mo ye hwehwemu wo no na akotire ho a wo mo transport minister Oscar Point ena wone no oni ye ekasaye ebinu beka na point no wo che se enhwemu bia se wo mo ye kosi ase na ehu wo mo a ehye da kotwitwa train ne homanum ma a passenger fo be mpumdu wo mo koka nsensemu no yaso wo mpechi awusene na aha na ye gina na yode no menu saka se bono nyina asie na nsemo yode bra mo no ne yedi makote no bi ayasa Yera Vincent ekwasefo ya ono ya mahye dwane wo otafo abato mpeso so a kire mu se wom se Supreme Court waka sana asem ne won mabo ato agudie na so won mo hwani mu se nyame ya admo amebo so ndeto so aduonu baako ehun sunsanso no nyina no court ri be piedwa na won mahunu anamo a obetu afa ho sana eye court ensensem ya no Chief Justice ayetwina sensen ekwowie ya mpenimfo kotena so no ekoye 32 Yera Godfrey yebo adame ekasafa ho MMDC sinso ya wo mo baba boasi aban no na mu okropon anamansin mu nso no asante mantamu mampanyi de mu din apieja Secretary Edema Water Resource Commission edia mampani eboye Professor Sedu Alidu ya toothpaste and a brush one more cassia bois, Dana Daniel, I was so your son and men and see a cassia bomuno, and yet the Baba Summer, Lester Company Limited, one Madame Roman tea and not yakin kind. 21st clinic where Siataka expert and watching Electroland, Ghana Limited, and so at the home appliances, and so I saw your sonny and a fee. Nana Kojosi Company Limited, the Koba Jessis Premo dancing honey and my papa, or no so kaye. Ye bedi dia boye fuma na ye da ya sombe dwen bra ye nya apomden papa hajia special local foods a enuane aso to bia fie de wo ye e wo hacho
atomic afa transition echire na woso yasena anwumre yeto edifri Sompa 106.5 FM Accra na efa adamfo pa radio Paris France Abrichimamu efa Sompa 101.1 Takwa 103.3 Takorade 101.3 Doma 106.1 Techimai 90.7 Nkransa 98.9 Sunyane NFA 93.1 Kumasi Santimantemu eni ayiko 100.9 Facebook wo Sompa 106.5 FM Accra ekoho Sompa FM Live YouTube ehonso na etua ena yesanso chichiri ni nyina kuguru www.sompaonline.com triple A my Apam Dadaa nwumre mene akosi